7 ana ɛba so. South Africa wɔn nso ne Mexico ana ɛbɔ. Ɛno nso yɛ Mexico City hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na abusua, deɛ tie nie, ɛno ada international friendly matches no bi ɛtoto dwa. Other clubs ahodoɔ no, wotumi sɛ ɛno ada matches a ɛto dwa na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na Peru ma no, ɛno ada medical katɔ sɛ Spain ɛtɔ mo ɛbɔ mo ntena mmiɛnsa, ɔmo ti mu baako. Ana afei wobɛnya ɛyɛ Philippines a ɛno ada ɔmo game no ɛto dwa, ɔmo ne Yemen. Ɛhɔ koraa deɛ, ɛhɛ dɛ hia papa. Maame nkɔ ɛyɛ Armenia, wɔn nso ɛne Moldova wɔn bɔ 1-1. Latvia nso ɛne Faroe Island wɔn game no, adeɛ sɛ Latvia e lose 1-0. Ana adeɛ sɛ Tajikistan nso ɛne India wɔn bɔ 1-1. DR Congo, Chile ɛtwa wɔn bɔ wɔn ntena mmienu, wɔn nso ɛte mu baako. Ana yɛnya Belarus a wɔn ɛne Burkina Faso ɛbɔ 2-2. Afei yɛnya Hungary, wɔn nso game no tota, wɔn ne Kazakhstan, wɔn te Kazakhstan ɛbɔ wɔn ntena mmiɛnsa, wɔn te mu baako. Afei Russia nso te Trinidad and Tobago ɛbɔ wɔn ntena mmiɛnsa, wɔn nso ɛntoma te. Yɛnya Azerbaijan, wɔn nso ɛte ɛyɛ San Marino ɛbɔ wɔn ntena mmienu a wɔn te mu baako. South Africa wɔn nso, ɛno yɛ Saudi Arabia rather, wɔn ne Senegal game no nso ɛkɔ kɔyɛ 0-0. Ɛno yɛ matches a ɛtɔ twa ɛno ata ɛna anɔpɛ no mi kɛtire ɛde ama. Na ɛnɛ fɛ ne matches no bi wɔ hɔ ahomate yɛ Argentina nso ate Iceland abɔ mu atena ɛyɛ mmiɛnsa, wɔn nso no ntumi ante. Afei Iraq wɔn nso ne Venezuela game no yɛwie, adeɛ sɛ Venezuela akyi Iraq ɛbɔ mu 2-0. Ɛna afei anwummerɛ 7 aba pa ɔsima ɛyɛ 45, yɛbɛnya Portugal wɔn ne Nigeria, na yɛnya England wɔn ne Costa Rica, wɔn game no ɛyɛ 8 p.m. Nti ɛne yɛ matches a ɛto dwa ɛwɔ ɛyɛ ampatɔ international friendly matches a ɛna anɔpɛ no yɛka kyɛ kakra ɛde ama. Na aboade maame maame ayi na front page no na meni nkɔmmɔ kakra. Sisia no wokɔ L'Equipe a, Donald Trump na ɛda hɔ ana wɔkura ɛyɛ World Cup trophy no. Ana wohwɛ sɛ obi da akyire hɔ a, ɛnom ɛyɛ Gianni Infantino na ɔtɛkyerɛ ketewa bi. Ana center referee no anaa no da yɛpam no yi, wɔno nso tɛkyere ne wɔakyerɛ ne yellow card. Na Kwabena, yellow card no, in fact, graphics no yɛ fɛ paa. Yellow card, yɛnim sɛ FIFA ana ɔde kyɛ no anaa sɛ America ban ne Donald Trump ana ɔde kyɛ ɔma a, ɛno ne yɛnim. Na Kwabena, wode hwɛ nkyɛn hɔ kakra, wobɛhu sɛ obi ti wɔ hɔ ana wahɛ helmet ana kyerɛ sɛ mask hyɛ n'anim ana wagye ne kiki, na kiki no a wagyina aseɛ hɔ, wohwɛ American flag na kyerɛ sɛ ɛda hɔ. Ɛne yɛ ɔmo a ɔmo yɛ interrogation, ɔmo na kyerɛ sɛ ɛda hɔ ne ti no. Ɛne yɛ deɛ L'Equipe ɛde ba. Wɔn sɛ World Cup sisi adeɛ sɛ a nipa mmiɛnsa pɛ ana World Cup no ɛyɛ ɔmo deɛ. American ɛyɛ embassy no, wonya land sɛ kim a, ɔmo ana ɛbɛyɛ adwuma no, anaasɛ wonya land a ɛne airport hɔ, wɔn a wɔn bɛ scrutinize no, wɔn yɛ number two ɛnso ɛyɛ Donald Trump, number three ɛyɛ ɔpanyin ne Gianni Infantino. Wɔn na World Cup wei nyinaa ɛnso yɛ wɔn deɛ. Ɛnom nso yɛ graphics a L'Equipe ɛde aba. Na L'Equipe graphics no ana mekɔ m'anim na afei nso makɔ Mogadishu na makɔdi nkɔmɔ kakra na mekɔ Somalia. Abusua, deɛ tie nie, Omar ɛyɛ Atan, ɛno ada na ɛkyɛ so okodu ɛyɛ Mogadishu na okodi ɛkwamina wɔyɛ presidential convoy o. Na referee paa na wiase na nkasa biribi esi a ɛyɛ na ɛyɛ ne papa mu o. Hwɛ referee na a land a nipa na atwa ne ho ahyia. Ei, sɛ wɔma Somalia didi sisi a ɔkɔ wiase afa no nyinaa, wɔbi aka Somalia, Somalia, Somalia. Na yɛsɛ referee no ansa na wɔbɛtate down koraa na kyerɛ sɛ temamufoɔ no aba a wɔn ba bɛma no akɔ abadeɛ, wɔn bɛka nsɛmpa ɛde akyɛ no. Ɛneɛ ka sire sire nkɔ ɔma mmɔ panyin no. Ɛneɛ wɔn de Somalia wɔn nso ɛyɛ ngusuo yi na wɔn de agu ne so kama. Ɛkyɛ flags ne sɛ ebia sɛ Amerikafoɔ na wɔn nya da no a ɛkɔm ɔde wɔn agyina tum, wɔyɛ referee aba bibire mu a wɔn agyina tum ti wɔyɛ biribiara ne akyi wabɔ wɔn ma no akɔ aba. Ɛnti ɛno ata ɛno yɛ deɛ to dwa ɛwɔ Mogadishu. Ɛna anɔpɛ no meka tie kakra deɛ ma na hwɛ Somalia polisifoɔ ɛna kyerɛ sɛ wɔn ma no ɛyɛ guard paa, wɔn kwan mu dendenden. Ɛnea mo ma kwan, mo ma kwan, mo ma kwan, mo panyin ne ba. Ɛnti ɛnyɛ asɛm ketewa. Atan deɛ otum sɛ nneɛma nyinaa ɛkɔ yie ɛde ɛma Omar Atan. Na ɛno na anɔpɛ report a yɛte from Canada sɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn deɛ sɛ Amerikafoɔ na ama no akwanya ama no ankwankɔ referee, wɔn deɛ wɔba America, wɔba Canada, wɔn bɛgye ne so. Wɔ Vancouver games wɔ hɔ, wɔn na no wɔn na bɛdi saa games no bi. Ɛnyɛ afi na wɔn bɛyɛ nkyinkyiri bi a ɛdeɛ ma nti sɛ Amerikafoɔ na apam no a, Canadafoɔ deɛ wɔn nso wɔn bɛma no akwanya na afei nso wɔn ama no visa na wɔatumi aba abɛyɛ adwuma no nso abi. Ɛno ɛyɛ report nso a ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno ada ɔ land wie a Nsɛntwerɛfoɔ ɛne ne kasa na ɔsɛ o na sɛdeɛ mo hu no deɛ, ɛyɛ simple koraa. Manhyɛ dɛ ho hwee na me 11 hours ana kyerɛ sɛ wei ɛyɛ interrogation room. Wei de me fa ha na wei de me fa ha, wei de me fa ha na wei de me fa. Nyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔ so wamfa no bɛtɛ sɛnea yɛhu no a yɛka no simple no, ɛyɛ 11 hours ana ɔmutumi detain no a wɔn mu bisabisa ne nsɛmsɛm. Nti ɛno yɛ report ampatɔ refi na efi nakate ɛde ɛba na ɛno na Ian Wright sɛ Nyame anim nie, adeɛ bi kɔ so ɛwɔ World Cup yi mu a sɛ obi anka a, wɔne Ian Wright deɛ ɔwɔ sɛ ɔka ho asɛm. Ɛsiane sɛ yɛkɔɔ Qatar, before sɛ yɛbɛkɔ Qatar, wɔnim deɛ amanfoɔ ka ɛ ɛde fa Qatar man no ho ana World Cup ɛkɔ akɔbɔ ana ɛna discrimination ɛne hwan hwan hwan, LGBT foɔ ne adeade wɔn mo keke ka nsɛm a bɛɛ Qatarfoɔ te aseɛ ɛma akwanwom bɛtumi de abɔ ɛyɛ World Cup no. Nyame anim ne Qatar paa sɛbio yɛsɛ ogogoro yɛnom no wɔ hɔ, nsɛn yɛnom bi wɔ hɔ bɛtaa na yɛsɛ wokɔ Qatar wɔn mu a hours wɔn mu bie fa saa nneɛma no ɛne specific location a wopɛ hɔ nkwa na bɛtumi akɔ sɛnea ɛbɛyɛ bɛma World Cup no nso atumi ayɛ kama. Na edu Amerikafoɔ nko adeɛ so deɛ a kwabrami bi sɛ ɔma World Cup no nyɛ kama. Wɔne yɛn right sɛ asɛm no wohwɛ a wobɛka sɛ ɛsi deɛ bɛta. Nyame anim ne ɛnyɛ sideɛ biem, adeɛ no ɛnyɛ fɛdeɛ agorɔ biem. Ɛsɛ yɛfe yɛse ne yɛka kyɛ Amerika baa no sɛ World Cup no ɔmo sɛe no. Yɛn right sɛ yɛnka ma obi ante ayɛ sɛ World Cup no fo no ɛnyɛ sɛ na yɛgye ɛyɛ World Cup. Woyɛ host nation na sɛ wonim sɛ wontumi host a, gyae na nka obi host na wagye adeɛ no ata w'ani aseɛ. Afei amanfoɔ ɔba na wopam ɔmo, amanfoɔ ɔba na wode tani ɔmo bɛsi dɛn ama World Cup no atumi ayɛ akɔnɔ so? Obi anka wɔne yɛn right deɛ ɔka ne nɛ sɛ World Cup no kwan a wɔmafa so ɔmu host no, ɛnyɛ ne papa ma na ɛyɛ very embarrassing ɛde ma America nipa bi a ɛyɛ very embarrassing ɛde ma football fraternity sɛ wiase nyinaa gu kansie yɛkɔ akɔdi na afei deɛ yɛyɛ opinidu pinidu ne ade. Ɛde yɛ nkɔmɔ kakra nso ɔpanyin no ɛde to dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛna anɔpɛ no meka kyerɛ ɛde ama Sadat no ma menkɔ Turkey na menkɔ nkɔdi nkɔmɔ kakra. Wokɔ Turkey a, nkɔmɔ kakra a me nsa kaneɛ, wɔn se wɔn group no a wɔn dam no, wɔn wɔ Australia, wɔn wɔ USA, ana wɔn wɔ Paraguay ɛwɔ mu. Na amanfoɔ fi sɛ wɔn na wɔn nim pɔpɔ wɔn nso wɔn agye atum. Amanfoɔ nko so ehu sɛ wɔn Turkey team no ɛyɛ underdogs bɛta wɔn bɛ surprise obiara, wɔn bɛ surprise obiara. Wɔn ka ama obi akyerɛ sɛ yɛmmɔ group ne nwie no na wɔn na wɔn atɔpe ɛyɛ group no. Ɛnom ɛyɛ report a Turkey foɔ no ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ yi mebu akyire kakra deɛ ma na Neymar report a me nsa ka nie. Yɛse training paa Neymar ɛyɛ no ɛnyɛ easy koraa. Nti sɛnea report no nam sɛ Neymar pra ogu so a wɔwɛ sɛ ne ho bɛtumi atɔ no abusua saa yɛse kokoa mu no Neymar training na wɔne team no yɛ no. In fact, yɛse Brazil training na ɔma ayɛ nyinaa no Neymar ka ho ana ɛnyɛ sɛ ebia training agogo agogo bi ebia yɛtete nneɛma so deɛ ama no baabi. Wei ne yɛ full one na kyerɛ sɛ yɛsɛ aberanteɛ no yɛ nti ayere so a on the 19th of June yɛsɛ wɔn ne Haiti game no. Report a me nsa kae sɛ Neymar ɛbɛsi akan nso de ama Brazil man no, ɛne yɛ report a ɛba ɛwɔ dwumadie so. Yɛnkɔ England ɛ na Thomas Tuchel, wɔne na ɛyɛ head coach ɛde ma England, ɛyɛ the Three Lions, na wɔde ato dwa sɛ aberanteɛ ne deɛ de Bukayo Saka. In fact, sɛ Bukayo Saka ɛyɛ training na ɛtena wɔn training ana nsɛntwerɛfoɔ kɔ bisa sɛ, ah, problem no yɛ dɛn? Ana ɔso ne kura nie aberanteɛ sen sɛ opira bɛyɛ match mu hɔ no wɔn sɛ ɔmo ahɛda ama ne ho ahɛda ntɔ no ana na ɔde bobɔ matches. Nti ɛyɛ adeɛ sɛ discomfort ana na wɔde bobɔ bɔ Arsenal matches dodoɔ naa nti ama wɔn ba World Cup wei no aberanteɛ no so training toa so a no ɔyɛ Philippines. Nti no ɛnyɛ adeɛ sɛ back to back every day aberanteɛ no bɛtumi ayɛ training. Nti sɛ yɛhu sɛ aberanteɛ no antraining, ɛnyɛ adeɛ sɛ bi a ɛyɛ pra bi a ɛha adwene bɛtaa wɔn pɛ sɛ aberanteɛ no tumi ɛyɛ very okay sɛnea ɛbɛyɛ a ɛne England wɔn nso ɛrebɔ mu game a aberanteɛ nso atumi asi akan ɛde ama the Three Lions. Ɛne yɛ reporter ɛfiri Bukayo Saka akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na World Cup nsɛnsɛm yi a yɛsɛ Ivory Coast foɔ no adwa bruta ɛnti yɛnya Ghana nsɛntwerɛfoɔ na adwa o. Yɛsɛ Ivory Coast foɔ no gyagyagyagyagya wɔn nso paalae sɛ World Cup baako wɔn sɛ deɛ ɛhɔ wɔn kɔ ayɛ sɛ Germany ɛkora wɔn ɛkɔɛ nano da 2014 wɔn kɔ Brazil, nano da South Africa deɛ wɔn kɔɛ ayi Qatar deɛ ɛno nso wɔn akɔ ekodu America foɔ nko ara deɛ so a wɔn sɛ dɛbi wɔn mu obi ama. In fact, yɛsi Ivory Coast foɔ no journalist no wɔn nso atwa paapaapaapa. Ɛno yɛ deɛ efiri Ivory Coast ɛde ba ɛwɔ dwumadie so. Ɛnɛ anɔpɛ no yɛkɛtire ɛde ama na reporter me nsa kaa sɛ Ibrahima Konate, yɛse wokɔ de Les Bleus a, France national team no, Kwabena, yɛ sɛ ɔyɛ ayɛ fɛ ɛyɛ third choice o. Players ne nyinaa bɛsan no hɔ ama aberanteɛ ne din ɛde Maxence Lecross koraa no. Reporter me nsa kaa sɛ woyɛ 1 2 3 no a, aberanteɛ no koraa ɛba ɛde gya ɛyɛ Ibrahima Konate. Ɛne yɛ reporter me nsa ka ɛwɔ dwumadie so. Nti na sɛ France yi squad yɛ kura mu na nya asɛm ketewa, wɔn wɔ squad ama kyerɛ sɛ wɔn ta team kura tumi ɛyɛ obi national team. Ɛne yɛ nkɔmɔ kakra ɛba ne na ɛno na Arsene Wenger sɛ watena hwɛ ahwɛ ɛyɛ clubs a wɔn ɛkɔ ɛyɛ World Cup anaasɛ ame a wɔn kɔ World Cup ne din na France squad na wɔn de kɔ no ɛyɛ deadly. Coach no nso wa balance team no yie ama kyerɛ sɛ player bia woyi wei na ade wei ba a, ɛyɛ okay. Number 10 woyi na ɔde number 10 ba, the same 10 na na wobɛnya. Afei ebia the back four, the same thing ana wonya. Nti France man deɛ, Nyame anim no, ɔno Arsene Wenger ɛkame sɛ ɔyɛ anya gyidie sɛ France ana ɛbɛtumi agye World Cup no ɛnso ɛde ɛkyɛ ɔmo no so, ɛsiane sɛ ɔmo attacking prospect no koraa no ɛnyɛ yi sɛ ɔmo wɔ options bebree. Ɛba no offensive voice a, France team no, in fact, ɔmo yɛ deadly. Ɛne yɛ report ampatɔ Arsene Wenger ɛde ɛba ɛwɔ ɛyɛ nhyehyɛ ahodoɔ so. Na 2 days ago, Nana Kwabena, mpɛ sɛ muhu ɛyɛ minute dodoɔ a ɛbɛtake Iranfoɔ sɛ bi a wɔn afra ɛfiri Mexico ɛde akɔ ɛyɛ America. Kwabena, manya de ama o na wɔn sɛ America ban no aka kyerɛ sɛ 24 hours before sɛ game no bɛba so no, ɔmo wɔ 24 hours pɛ. Nti sɛ ɛnɛ na game no bɛba so, ɛnora na kyerɛ sɛ ɔmo atu na ɔmo aba America na ɔmo aba abɛhwɛ game na anaasɛ ɔmo aba abɛbɔ game no. Ɔmo wie yɛ abɛbɛ pɛ ne nyinaa yɛ sɛ ɔmo kɔ na yɛsɛ ayere so a ɛyɛ just ɛyɛ 30 minutes yɛsɛ efiri ɛyɛ ɛhɔnom nso ɔmo fly private jet. Nti yɛsɛ ɔmo de private jet ana ɛde bɛfiri Mexico afly na ɔmo de akɔ America 30 minutes pɛ. Nti America foɔ nsa ɛyɛ 30 minutes deɛ sɛ bio wuntumi plan nyɛ hwee. Nti no ɛne yɛ deɛ ɔbɛtumi ɛde ama ɔmo. Nti ɛne yɛ reporter ɛba ɛwɔ dwumadie so na wunim deɛ ɔmo san de kyerɛkyerɛ wɔn mu wie. Ɔmo so president sɛ yɛn ka nkyɛn mo sɛ yɛpɛ sɛ obiara nya free will na ɔbɛbɔbɔ World Cup no bi, obiara bɛyɛ n'adwuma sɛneɛ ɛsɛ bɛpɛ. Na Iranfoɔ sɛ, ah, na sɛnea president wo kan deɛ sɛ Kwabena nka ɛnyɛ 24 hours o, 24 hours deɛ, Nyame anim nie. Nti patɔ ɛno yɛ deɛ Iranfoɔ no ɛde ɛba. Na aseresɛm ne sɛ yɛse wokɔ Mexico a, Iran supporters na wɔn anya akwanya ɛwura Mexico nsa hɔ deɛ, problem bi ani hɔ. Ɛneɛ ɛsɛ wokɔ street no so a, ɛneɛ wobɛhu sɛ na wɔekura ɛyɛ Mexico ɛyɛ frankaa na okura ɛyɛ Iran deɛ. Ebi ada so ɔde baako bɛbɔ ne mu ne wɔpagya baako wɔ soro adeɛ. Wɔn so wɔn bɔ Mexico fa aba so na wɔn ahu sɛ Mexico deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, ɛhɔ yɛ dɛ ɛde kyɛn nkurɔfoɔ no deɛ no. Ɛnti wɔyɛ Iranfoɔ no, ɛnti wɔyɛ papa, yɛ papa pɛɛ mu paa ana ogyina abɔnten so na ɔyɛ Mexico, Mexico adan a wɔn so nkurɔfoɔ bi wɔn de wɔn so wɔn mu obi adi nkurɔfoɔ bi wode wokɔ mu a na wɔn pampa wɔn nso wɔn yɛ na wɔn ka kyɛ wiase afɛ dɛ nyinaa sɛ democracy, democracy adeɛ nso so demo yi mu nkwa mu demo yɛ different from obi demo no ɛne kra no. Ɛdi mpatɔ ɛno yɛ deɛ Iranfoɔ no ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na am de tame nsa kaeɛ sɛ yɛsɛ wokɔ Germany a, Manuel Neuer biribi ayɛ okay ɛde ama no. Nti wɔn first game wɔn bɛbɔ against Curacao ɛyɛ Sunday wei no. Report a mɛnsɛ ka ɛyɛ sɛ Germany goal post no, aberantɛ ne deɛ de Manuel Neuer bɛnya akwanya ada mu ɛde ama ɔmɔ. Ɛno ada Leo Messi wɔn sɛ n'ano da wɔn bɔ game no bi na on the 65th minute ɛkɔ no, Leo nso ɛbɛn mu na ɔbɛn mu a ɔba bɛnya nko. Nti Leo Messi ɛno ada yɛsɛ wohwɛ bɛrima paa de wei a na wasi adwa ne bɔɔde no atumi sɛ ɛta ama yɛ okay. Na ɛno ada sɛ yɛsɛ game no ɔmo bɔɔɛ no, ɛno ɛyɛ Alabama Stadium. Yɛsɛ hɔ yɛ mo ticket ni nyinaa sɛ ah, na chairman ba wɔn na ɛnkɔ stadium tɛ ɛhɔ nyinaa yɛ ma. Nti ɔmo game na ɔmo bɔ na ahomate no nea ɛba no, Rodrigo de Paul ɛyɛ player ɛnso ɛde ma Argentina man no. Wɔsi yɛn kama obi antɛ sɛ saa unity no a wɔn de koko ball ɛyɛ World Cup no Qatar deɛ no, the same thing ana wɔn de ɛba. Nti wɔbɔ mpa yɛ sɛ ntɛ team no wɔn bɛnya the same thing na wɔn aba sɛ wɔn ba abɛgye n'ano deɛ no, wɔn ba abɛtoa so. Ɛne yɛ reporter mepatɔ ɛba ɛwɔ dwumadie so na ɛne na Didier Deschamps pakasa. Kwabra amanfoɔ se Mbappe no wobɔ no center forward, ɔnya adeɛ, wɔn mɔ no ntɛntɛn no ano ɔse ɛy atamanfoɔ mu ahu nim coaching job. Ah, na kyerɛ sɛ sɛbi Kwabena me meka no pɛpɛpɛ. Ɔse, ah, na kyerɛ sɛ me meyɛ stupid, me boa madi mi menim adwuma ana mede Mbappe. Ɛbɔ center forward, okay. Sɛ saa na mo ka deɛ a, ɛne na kyerɛ sɛ obi a Mbappe abɔ wɔn aseɛ bi a wɔn de no abɔ center forward, na kyerɛ sɛ wɔn nso saa na ɛteɛ. Nyɛ saa, ɛne na kyerɛ sɛ Madridfoɔ ka ho, PSG foɔ ka ho. Wɔse saa asɛm no ɔnkyɛ sɛ Mbappe center forward a na wabɔ bɛyɛ 3 years nie, nti ɛba ne sɛ na ɔno nko ara de ne kɔbɔ bi a na amanfoɔ ɛka ho asɛm. Yɛse Vinicius Junior sɛ after World Cup na ɔbɛ decide sɛ ɔbɛyɛ contract extension de ama Madrid anaasɛ ɔnyɛ mfa mam. Ɛno mpo yɛsɛ aberantɛ no yɛ n'adwene sɛ ɔno kuro nya ɔmmɔ biem, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛ renew contract no, ɔbɛtwɛn ama no asa na watumi afiri Madrid. Ɛno yɛ report a me nsa ɛka na sɛ ɛno ada Madrid. Yɛ sɛ ɔmo nuanom a ɔmo wɔ nkyɛn hɔ a ɔmo kɔ Atletico hɔ ɛde 150 million sɛ ɔmo de kɔ akɔfa Julian Alvarez, na nsɛm a nkurɔfoɔ no akeka kyerɛ ɔmo no sɛ Madridfoɔ a ɛbɛsɛ apɛgye sika biom de akɔde a, ɛneɛ ɔmo akeka kyerɛ ɔmo papa na ne tenten ne tietie nyinaa yɛ sɛ wɔn sɛ 150 million, wopɛ kora for 1 billion fa bra sɛ Madrid paa ne Barcelona deɛ. Kwabena, akodaa no ɔmo ntɔn ne mfa ma Madrid anaasɛ Barca, nti sɛ Barca ɛne Madrid ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo pɛ Julian Alvarez a, sisi a deɛ president koraa ba abɛkasa, president ɛde ma Atletico Madrid, ɔpanyin ne din ɛnso ɛde Enrique Cerezo, ɛsi nka mu obia nta ɛsɛ aberantɛ no ɔmo ntɔn no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmo tɔn no mpo na nka ɛsɛ obi apɛ sɛ ɔba abɛtɔ aberantɛ no nom. Ɛyɛ report a ɛba na Kwabena mi wie koraa no, Barcafoɔ mu paa deɛ madi ɔmo ho yɛ wo. Kwabena, Barcafoɔ na mba bɛka kyerɛ sɛ Bernardo Silva deɛ ɔnkɔ baabi a, na Bernardo Silva sɛ ɔbɛsan de ama mo pɛ akodaa no paa. Yɛsi nnora ana yɛsi Bernardo Silva akɔ akɔdi nkɔmɔ sɛ ɔhwɛ Barcafoɔ ayɛ sɛ Barcafoɔ nyɛ serious, nti ne ho efi nnora nyinaa yɛsɛ ɔne Atletico Madrid ana adi nkɔmɔ akɔ anim a ɛyɛ likely sɛ mpempe a ɛwɔ mu yi deɛ wɔbɛkɔ Atletico Madrid. Wonim deɛ Barcafoɔ akɔyɛ? Barcafoɔ sɔrɔ a wɔn sɛ ɔno koraa ne yɛn mpɛ no na coach ne koraa ɔhɛ da anya da ne sɛ Barcafoɔ, Nyame anim, wei deɛ mo boa, mo boa, mo nya nka mo pɛ na nyɛ adeɛ sɛ mo bɛnya akoa no na ɛyɛ asesɛ na adwene ti. Ɛne yɛ report a me nsa ɛka ɛwɔ dwumadie so. Mason Greenwood nso, yɛsɛ AS Roma ɔmo yɛ ne aberante no awie 45 ɛyɛ million euros. Ɛne yɛ sika ɛwura mu. Ana ɔkɔ PSG nso a, Vitinha ana Joao Neves. Update a me nsa ka sɛ Jorge Mendes ɔyɛ ɔmo agent ne sɛ mmerante ne nkɔ baabi a ɔmo tena ɛyɛ PSG, nti woyɛ team no ayɛ w'adwene sɛ ɔsɛ ɔpɛ saa two players no ana wɔn nso watumi asesa w'adwene no. Ɛyɛ update a ɛba ɛwɔ dwumadie so. Wei so na megyina na mede nkurɔfoɔ ama nso nsɛm no nyinaa ɛde asi ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Nti Kwabena.